na wo gina sie na wo video na wo twa menua se wo ye bia jai ana se wo kwa akogun sansa se wo ntimi ngun sa dia anye saa de no mrantie no ene mabawa no munya hweye ne bia ye bi anya amane Osia mamesa mo akwaba enfa bra NYANSAPO kasa fidie ni so me sha bo se me twa me ho apensu bi agum minim na masa so aba beto am so ewo atetisem ewo NYANSAPO kasa fidie so on se ye de bia kasa amamre ne amane ne de no na de bia de besonwa kopem se odum ankuma adam obade na oboye no besan ato nsa afre fi se eno no de dum ye se yenso so ye de ode maaye no na ne me ne nkoma me ne wudi no enene ye ko gidie mu kakra nananom gidie mu no omo gidi se nipa wu a okwa asamado wo gidi se nipa wu a okoi okọ comment section ho no a na wo de na to na me so me ka me de nananom de aka to no eno na me gidie se nipa wu a okọ asamado ho no na ofiri bae na ye gidi se nipa kra wu a okosan ba me de mo sa gidie no efise me nana ya watete me ka kire me se oba wiase ana aboa bi epem no ana wuye ana osan ba bi osan ba bi wodi 112 years ansa na wu ono ye ba ko o ka kire me se me ba wiase me di mfie dumiensa ana me san koye se me ko asan ba na me ba de ameche nti me so ma ba ma ko ana masan aba ne ba na me koye na masan aba bi na ka kire me ana de ma megidi ni se minim obi a ne maame wo no na wawu maame ne wo na wawu owo na wawu nti owo ba ko no na se ne ba na tete no ana omo kosi no omo de Sophie ebo na mama so se Sophie bo na mama so no maame ne sa awu bi mu no na kutwa Mike no se de omo si Sophie ni twa no na Mike ne da akwala na mama so ti eno mama hu se nipa wu a okosan ba nananom gidi se asamado ye wo man nti ye wonkofo bi a omutimi kɔ hɔnom emfa honam nkɔ hɔ otimi fi ne honhom mu ofiri mu ekɔkɔyɛ niema kosua niema esan de ba visa tetesem ne ansem ayeka no efa bebre enipa na yeka ne ho asem no yekosua firi ne nkyɛn yekotie firi ne nkyɛn ɛwɔ hɔ no aba be kyerɛkyerɛ enti minimu gidi nanso nananom amiehu se ofo bebre hɔ no mama ba wiase ana omakɔ ana omasan aba na se yewu ne ekɔ na se san ba minima akwala wonya mfie nan no ono kasa no aka kyerɛ me de makwa aba wo me de makwa asan aba wo wonya mfie nan no me de makwa asan aba wo ampa so ma me ne wo akwala no no wo ba ba ma onya akwala nya mfie bi no wu ye yonkofo bebre ho no ma omo wu a ye gidi se omo kosan ba na ya na yesi itwase ni pewu prekope ne wu achi atemu ne ho nti wu a woni ba bia akwa osan ba ibi se wo maami bi awu ama waso da ye hunu da wo fa bi ewu ama waso da ye hunu da woni bi ewu ama waso da ye hunu da se uso da ye hunu a aye den ana wo hunu se wo koda ba bi din atwa atemu a aye den na wo hunu na me no ni sa nkomo yiye se nananom gidi se nipa wu a okwa osan ba nti ana se nipa wu a on se saman eni ahoden se obeye bibi enti na obi wu a ye deda no ye yesen se obi eni ensa oni wu no bi a otimi sa emu no kra ye adwuma osamo na ode akogu ne nane so se oba se oba be ye bibi a abe nipa ne bibi pe ayi so samo ni nyina wie ansa na watimi aba nanso so se wonua bi anase obi ko hu se ye de mu aguna so no wonim de kira ono so ye ofa bidie ene mako na so de akoto so samane etimi sole wo hu ayi no
ohun mako no ohun emo no akata so bidie ne tuntum mako ne kokko akata mo no so ohun nyese bia kogu so nyina wo de fa bidie ba ko na fa mako ba ko ne fa to enano so said obidi mu akogu so no so fa koto so na saman betima bibia osre yo asama adona yo mind ahonhom bebre ho no ma se ebia kwan nipa fa so kun no eye ne ya pa se wo yi na firi asase so na kwa asama ado abra ne bre nson ya abusua ne timi esre ana se wono atimi sre tumi bi se fa manim akotue mpa kokfa kobone yare ana kokko di na wu mame ana kokko kuni bi mame enu na se enipa ne hu se bi obetima ne bibia asama ado timi keji no timi de to keji on se nipa wu na person hu de kun no a one ebitimi frɛ obitima frɛ na manaba eto so biem obitimi ede wa haban bi efere saman dobi ahaba wa koka ho na de me nka nkyerɛw uposa na de hye waso baako aso no mienu no de hye ha no ma at the moment a wo de be hyem na bibi be ma saman ne hu se wote ne kasa nipa bi yede da na wonko ye se yede ne kɔ no so ade akira kɔ yede da na won nam ho saa de ekoso biya ohu de mo ka biya wote nso kasa a wonte onso wonte ne kasa ne mo wonde ohu de ekoso nyina enti eba saa o de saa haban ne hye ba ko hye waso de ba ko hye waso ha de sam de ye ma ni we ohu se wote ne kasa pe nye se furu ne bebie na no akasa o spirit ne wo honum obe kasa ma unhu no but obe kasa abusa won so asem so yi anu obeti nti aba sa ye pe ba bi gina around bi afunu na utie se na ye mi mi ma ye bebre mi doubt wo ni pe me de aden hye masum na mi kotie de ye ya ekuni pa no enso enenu ya me hu se bibia ase ni ho nanso so nananom agidi se saman o honemu ye mfa honam enhunu se wo de honam woni kan hu saman na hye se eni ade se woni mu woni hu bi obaye obone se saman be ka asama kire ne banew na obe ka asama kire ontimi mma na de nti a timi hu no physical no se waye ne bone eno wu ya sunsum ne de owu nanim no ebe ba on de sunsum de ne ho de nanim no beba ma wo hu se nipa so mesi ne di machi na sunsum na be obi so de be ye ye owie pe eno ano no asan ko nti ba sa nipa be se du na wo ho be bie nko awani ama wo hu no wo ye de obe ye owie a no asan ko nti nananom gidi se enipa wu a okọ bi se ye mu bia broni fe bi astral projection ya ye bi da mdaso ye menya mi hia bibia meye no ye maye hu se ukoduru hon ma hu se kuro bia te se abusua na wa han sa pepepepe ana wo honti eno ma ye mu bi ye yidi se saman ho nso wogidie eni se wogidi se saman ho ana se saman ni ho abusua mamen ka se mo enkyerɛw se ya duru ba bi se social media ya abanti ba bia se ye gina twamfo ni twa video kura na ye twa yenim kofo bebre a omokɔ amusieye ba bia ye sisi nkofo na oyi ni phone na o video no ho na o twa no ho mamen ka kyerɛ se ni pawu a adaduane na edi kan no se yesie ni kura adaduane na edi kan no aya na onyakwan eba onenam ana obi wono ma se asase so obi eba wakra o ikodin fie nan ikodin fie du ikodin fie diasa so class over 30 years na so be udi 20 years ya omo am ya astral projection kwa asama adokoje tumi akoje ne makosua de no obeka akire ma kan astral projection ma nkyerem astral projection ye se oda na wa kan sem bi ama honhom afiri mu eko honhom ne firi mu obre pa bi wa ba na mfi nyina ye wo ya epia eden ewoso ntina so obi bewu a wo se obi kura timi prefer mpa so no abeto form team saa na wo ya astral projection na etie o ma honhom afiri mu wo dia haban bi afra wa hye na waka nsem bia bo wan so wode ba ho so na wutira anye ye na ukoye ne ba bia nipa wo na so mba na oda hodin ne kan na wonfi ne tam wo firi ho no ma se okra ne ba na se ba bia wo no woni ho awosan na chikọ ba bia wo de ne ko ma ne koye no wosan kwa anu anu no wonsa maka o man kwa mu biem on hwe ba bia ye de body ne koye no anu no wawu nti mo aya na mokọ obi ho nti ne bra nso na so wu sa na oni ba bi ti fi se o ka so obedi 30 years wedi 20 years 10 years no
ɔde na masama do bi okra ahɔ no ahonhom foforo ahonhom soma no tibi wɔ no kra ahonhom bi tima soma no amana ba tibi ubehunu no na ahonhom na asoma no sɛ kokɔye we na bia amana ba ɔba asie ye ba bia ɔka sɛ tumi ni hɔ na ɔboa samanfo no hɔ no mo ye pa enti sɛ okɔ hɔ no na wo ngunsa wa papa kra na ana maame na sɛ bere so na sɛ wɔdon sɛ kɔka sɛ wokɔto so a ɛsɛ wo gunsa na wo sere pape ɔdaromo okɔ ye pɛsɛ wona no yesiesie wachima na efenti e ba beto so ugu nsansa nti die nti na okɔgina obi ɛna so akɔtwa mfonini wabra wonka hwe wonim hwe ɛwɔ nsunsan so nti emrante ne mabawa na ɛne titiri bi wɔkora na ahye ne benfi na ɔdana ne so wonim nipa yɛde ne hyɛ wo wonim ahonhom ɛba hɔnom ahonhom ba ahye ye papa ana ma menka sɛ wo maame wu wo papa wu wo nua wu na ugu nsama na yɛde kɔma no enti ono so sere ahonhom foforo a motimi eba saase so se mesere me nana asomasi efi se me koyi wo kae me enti won so boa ne ma me sama iti me sere ono ontimi nye na mom wo sere na ya ya ma so won se obi asoda se sama ya brema ba etumi bi na de nanim di abre wo ono oni sa atumi na mom ahonhom na mo ho no na mo eno mo ti ho no nipa wu a so oni firi mu pa de aka na ye honam but ayi ne de honhom ne de ekɔ baabi a wohu sɛ me na me wa hai enti mo am kɔ gyina amusieye ne ade twitwa mfonini no we nya afutuo ma mo abu okra okɔ Facebook live no de na masieye sɛ wo call for purpose bi se bia me kɔ gyina ho kyerɛkyerɛ bibi ana me kɔ ye bibi a ɛno kra no gunsa ma banyimfo ahwɛ asiye hɔ no anya sɛ bia ɔmo mote ase o ɛhɔ no mo no saa bia hɔ na mo no obi o de ɔhwɛ hɔ no ba bia honhoma ɔda no wɔ hɔ nti ugu nsama no na agubi ama zamanfo no mo ho nyina se wadaro mo nana mo ba obesua de na mba ya de nti mo nyinsa eno no wasere kwan na wo de wo fa ofo a na wugina sie na wo video na wutwa minua se wo ye bia jai ana se wo kwa akogu nsansa se wo ntimi ngu nsa de a anye saa de no mrante no ene mabawa no munya hweye na bia ye bi anya amane ebia ye bia mo ho akere wo mo ebia ye bia nu wo mo ho enso aye aka akire ohun sɛ ye no nɔkɔyɛ ye no na aka akire nti ahyienye ba bia ye di hɔ agoro na mmom sɛ wo ta akɔ hɔ no ma ugu nsama wo ma ɔmo ni asɛm matufo ma kyerɛ wade wo wasɛm bisa wobetimi ya comment section hɔ no ye baba you ano ne akyerɛkyerɛ wo de nti a me de me gidie ɛne nananom de no ana me da so a me gidi NYANSAPO TV so ni me din ɛde nana Gyamfi adutwum mɛsan so no wa hyia biem ada foforo makra mu nyina denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sebe ka ya twɛ ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ni mu twɛ nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu ampata na wo